Manasseh edi ensembi aba mountain so ebiemu ni expose no de enya de a ekam ya yese abrantie ejai ne na wejai ne kina da bia ye beda ebe so bia no na ewo asam fofora wode enam wo ene na etire enti ye no enya de a yenso ye bejai eche eso ada biara da na enei ne Manasseh edi abetu dwa no de edi twamo samuni eyi Manasseh eya adwen ya na wo de comment afa comment section as no like no share no subscribe edi amame eye ade a empen bebre no Manasseh expose eye enema bi efa evangelist mama part ho na waka editre se eye ade amami oye bukata ne nema esi a emfata no eye ade a wokuramu a wo ye na won sesa ye ntini sesa ye a waka no de nya de wose Ghana for edidie eno ena na no obeka se eye ne babai wa baako eye ade amami na nkasa de no aye sacrifice a wakunu eno enam so ema nsem bebre asie na ene isu de ene ene ode abetu dwa no edu twamu kra yenko enkotie emfa embra Agradaa si owuo ase ne fie isenti wone ne mpanimfo na busuam opanyini kwa abota ene maame tufuo ntie ena ne wofa entwimfa wobo ena ne ante aye frede se ubesuke ono omunyina tenase na won asema odi abeda me ne se Manasseh asema ina ne kaye meden enso ebra so se mede dan wo isanse wo kasa wano eduru bedwam e wona dom tie wo e kase ye mfre yiye so a wona fre yiye ma yiye ba be na ene mede masem ebedan wo mama nse nyina ante Ghana fo nyina hunu wone wo wiase nyina da ka kire won se ane meba Cindy adom inshira wewu ampara Agradaa se no fere isanse kwan abofra no fo aso wu ye no na eye no awere hosem na kwankire so da akora no so wo so ye etino odi se wo ye no wakana no atum obra enka omo bibiara ente nanso Agradaa se akora yi wu ye abese ni fie ohunu se akora no honhom endaye edi ani nguasie do sopo na abere no edi amane chenchire nche na abesoa no wo hawa to ahye ne suo no se etwum wo se wo ya woda wonna wo se wo bra no wo bre na enede mi sinipi na me magana fo nyina aso nte se ne ba no odaya wa sore na abofra ni we owu ye no enye ono ane pe na odi wu ye Agradaa kire se asem isi ye mpo ache ono ankasa na ene meka na meka kire no mesimi de me record o ba de waka kire me no sa pepepe na mede betudwa amewiase atie esu Agradaa esu no awere ho osu agumi so papa wate nisio mu nisio na machechire ne wire maka kire ne se onto ne boase ne sika wowi yenya na yempe na se wiase ekom de wo se danara mpa untimu mfa wo nsam yenu endidi mane ye da eti wo mra ne ho ase na omra fom ene de Agradaa agi atum osie ni ntina wontimu mfa akora na makire obi bia wo Ghana ha no na ni ntina wontimu mfa akora no enkire ye no sansa akora ni ni ho nti ene miyi na sutire ma wiasefo nyina ante Ghana fo nyina hunu bi se ne ba Cindy adom enhira akora no wawu na akwankire kase da akora no so na akwankire eda akora no so eti akora no wuye no na wo so ode akora no ye akwankire a ode ne yeye ene sen oso watena ase hunu se sika gare no Ghana fo atuya no agu ne so eti na wo se ode sika gare no ehye adiem
na ode ntoma fitaa ekata so na ofre nipa se omommra mehwe na eya ade kronkron wobra eye bonsam de enti no Agradaa asore se de oti asore na wonye sika gare ni bi na enipa bi aso no wose wobra woje abosom no kraa no okọ gina niema bebre ya muma ni kunkum mo asa mmere no mu e ma ni ye sacrifice bebre ansana akom no mpo yesi na ginaye na eduru se wo so peso ya asori ene wo se eniye e wo se mi sori na me kopa akwankyere ye ma me ho okoduru ye pe na ye ka kyere ne se ye beji buamu ade afiri ho na enyi sika na emum ebeye wankasa uyefunu ade eye wo ba wose otiase esanse eningwase de eningwase ni wo de ene nka fanyina mowuo so betena asem na nimegu ase de ompeneda ena otiase ema wo mo ede ne bai etwa asoma ano na Agradaa kire se ye kire na kwankire se ade a ode koye no oka se asore na opese wode ye na oduyefo no mane nya ne ho ntiase se ontutu fom na onfa wakra tuntum ento so na ode wakra tuntum no to akra no so a onkata ne so na okra ne pro no a akra ne pro no na efredom eba ne ho na adie biada so obibie na no aka se nipa emfamere bia so no enipa e de beba Agradaa ye confession pa o wakasa Agradaa kasa papa wakasa papa na okire se saadie na woyeye no de entia Ghana fo nyina kasa wo muya ne se onim se ebetwe doma bre no onim se de obeka bia no obi ebetie na wadi so the same thing na Ghana fo kasa onka bi no na nyese onim de oye wonim de oye eni nti na otimbe di Ghana fo atem no wonim de oye esan se wose opese wagidin Agradaa tutu from the beya hye akra na hye ase e pro enipa kakra akra hye ase e ba na ase na esan se yisika guarantee na o brand no ho na odi abeya asori nti no se de na o wa akomu na wo ye no sara pepepe na o se wa bayi eno so obeye wa asori ho etiene de Ghana fo mu ngintum e de nyina nte ase Agradaa ase ne ba sindi edaya wansore ba mowuo abefa no owuo abefa akora no na akora na enwu ne krada wanwu wa ne kra brem na owuo mpofremu wobra ne yede na esisa ade aya asore eninti ena ma akora no efiri mu ekoye eninti na akora ne firi mu a okoye Agradaa agine mfonso atum isenti wose Ghana fo nyina nte ase akora ne ni ho ne na oni ho kina ono a na de ne eden eka se akora no ewo ye kan se akora no ewo kwawu wose ono a na de ne eden ka akora ne ni kwawu ba bia asema Agradaa e de abetu yanim ene eno no wose ne ba bia ni kwawu ne ba eni kwawu enti no obi bia mfa ntu ne tirim Agradaa se ne ba eni kwawu na akora no wafiri mu ne senti no Ghana fo nyina entiase na de odi twa ato de se wosi nyame ya dom a otena ase na se de ne to ada edidie Ghana fo mo a mo pese musu bi boa no no mo mra mesu bi emwa no entuma wo twa edi ama ne ba no enie entuma no eye owuo sefie owuo esefie eyampa so akora wuye Agradaa fie asei na ware asei
Nani mo nyama yira. Ni bibia say. Agradaa say ono ankasa to timu hunu say toda. I say obodam. Because you see na wotie. Eyi see na wakasa. Eyi see na wo ye ne niam fa. Na so ohu se ni sunu ne ba na asesa. Wa free ni party biem. Okeka Jimmy sem kura wie no kotena se a wonte de wo kana se. Amana ye se Jimmy no. Ohwa hwehwe mo timu su. Ebisa no se ntimi nie. But wo se oba abonten a eya no pese odi ani eden keka nsem mani pa hu ni se onye mmere. Na nsu ni mu no woda techem. Woda atechem. Woda atechem. Na wose wo brankasa. Na odi yaw. Ghana fo twantuma yibie. Owo se fie. Na yemfa nkogya Agradaa. Akora fefefe. Sikani brenti. Agradaa kuma akora no. Akora fefefe. We yi akora na fi ho. Osi Manasseh. Na kamia mpa. Instagram. Se me ne me made da hweni. Enka me mfa akora yi me kire mo dadaada. Oni ho akora no wawu. Na mintimi nka. Me fere. Ye baby sam say na da ben owu ye. Ye baby sam say wusie no wo he. Ye baby sam say na why na ye witness hospital ben had no call ye me ye confirm we say akora na wu. Ose sa asom na wontimi nka ndi no. E na afi de watoto na ni awe kora. Ose Manasseh wo kasa anye 70 yo mate. Nenso akora ni wuo no apemme. Akora ni wuo no wuo no apemme. Eno wakamu no kore. Etimi be kasa minim de America. Agradaa enu masemni. Oman Ghana tutubotom ni ba. Oba fi oba kankan Agradaa. Oba kwasia kronfo Agradaa. Oba jimifo kronfo Agradaa. Kwasia benku etise wo. Okum ne ba. Wo dwan no. Wo dwan ene wo Agradaa. Wo tirisu ne wo pampa so. Wo jimifo etise wo. Bodam was what dawa na akwa ne hunahuna no. Enti on so na afre atin father say father mra wo na esa de a bibi be ye no. Enti anadwo no asore no afafu asi ni so. Eni ye saman ba chi na anchi no bi ehunu bi. Na de tie no enti se de owo se fie enya ba Agradaa eba no wanya ekọ oto nananom ewansie do enti wose ne nso no egugem na nso go egu ni se ne ba no ewu ye no wantimi amoso ankyire nipa bia ne mo afi de waka nokore Agradaa aka nokore de entiam se Agradaa aka nokore ne se opewo waka nokore. My sister is here, Ngege Broskoto. I say, good evening, everyone. Good evening, my sister. Welcome on board. Beautiful soul. Ope wompo wakano kure wajiatum ifri say. Sa Agradaa winjin tumu a obano o wahefa adana wuntimu fa ne mekire yen. Se Cindy unji unku na akora no wunsie na adana wuntimu fa ne mekire yen. My sister, I say, how are you doing today? Manasseh, I'm doing great, my beautiful and lovely sister. Ngege Broskoto. Thank you, beautiful sister. Akranu we had na untimu fa no mekire yen. Akranu ko. O free mu. Ntina untimu fa akranu mekire ntia na wupawu mpawu wagya tum. So unyanjin tumu di ane fa akora no be kire yen. So unjin tumu di a fa akora no be kire yen.
Linda Adivia, how are you doing, Manasseh? I'm doing great, my sister. Tess. Why are dear pa? And the end chabaka. Why? Nana Frames. Oh, I'm late, pa. Was watching Manasseh. Yeah, yesterday post. Sorry, brethren. Oh, all right. We are here. It's not your no. Ghana for you jintum. Na ye hu say akra no okọ. Sa Agradaa so oba bontia be yi announcement ya maye ya no a onfa akra no mekire ye. So wo se me boa na ye ono na kan ya. Onfa akra no mekire. Sa Agradaa ntimi amfa ne bana mekire ye dia Ghana fo nyina nyintum se dia me kan ye no ono na kan ye na maka kire mo. E mane mfa ni eden eni ntakachi e mesesa na no. E ma Agradaa mesesa na no da. So see me boa onfa akura na mra mekire yen. Onfa akura na mekire yen. Onfa akura na mra mekire yen. Ta Agradaa se de me ka no me boa na nye no kura eni agre wo ba na akura na da wonsa so se me bani ni ye. Enye sa de ansema maka nyina wo na waka. Agradaa mpacho beautiful mami ngege frau. Oh mami ngege wo Agradaa wo ye du gina awurade. Meduru ho mo nya bote meduru ho. Me ya prepare mo ma program na say meduru ho. Hwe wo be pa obi ato no ho a. Am Agradaa so mu ade wo mfera de. Agradaa yankopo. Ese de mami ngege the post no akwadi mu. This is where commissioner of Facebook. It's in the post in your post COF. Commissioner of Facebook. And to the Fanny Yagro. Praise Munowa. And can what to say a penny a can say Kufi Wache. Serious. A young crown post. Wonderful. And Tinadia Tiano no. Ghana for announcement we. And I'm a day a bedtime more. Yami Ishra. And then Manasseh and then in Chemwa, what dear by and say a evangelist mama part, ne baba waketwa. And then on Katias for us who be more what they know idea and near my was a what they know. And no, and I'm so Emma mammy at all pressure at their money, papa. Says you swam past Mamma Party, say, and no cray as anybody who are any identity, and all fan a bano and far Emma metre. And I say, on post to no Emma man for a who no is and say, Mamma Part, you be a new no watches or no, I send be any one of my work in front of one. All my Emma son, the lady, and watch and say, a dear and a battle cry, walk up by a lady, and to many a would try a dear year no air or woe as a fee, not as anybody woe. Amane near must say, Nibani wo at your hound abreno, Nibani wo and am so man a wally ebu, and Untigana form one kojano non conquer any banaji. Now no and I bisa says so. Sebi, about time, ebewa, is in a tree. About time, ebewa, yes, reno, debi, yes, reno. Da ben ena evangelist mama part Ghana for ebegina tumwom na omapone so se ane mami ya sesa papa na niema wo ye ekamia ye se enya dia e Christofo anase enipa bi mo ebegina di na egina di china danso Yesu Kristo ne nsem wo kan ye ese oba ne die mu no krampo no yade a ne die mu anje no enu nti se mama part aba ne die na wafiri akonfo mu abosumsum mu aba Kristo mu na se still na mu yi ne totwira na ekamia ye se mu ankasa na mote asase su mu bu aten adenti na munyai na eye ne ewiase ne ye ne dia ne ba wa be ne dia e dia free mu na enu na beto odwa na ebisi de bi Manasseh na nsen dia ekamia ye se wo kododo ne wo ye no wontwa so wonte so emfa mra from expose no wa ye bi eye ane be bi odi adu bia wontwa so na ekamia ye se maami die akasa obebo ne trekwa edi na deje nyina akan ya hwene egu na sen edi a kire Ghana for so wonim no se dan krampo a won kan hu se ane from to hoda sanso eno nipa bia no anya hwekra no waye bibi edi amane pen enu nti onkai ane waso se eye Manasseh ofri eye na 2 TV ni expose wa expose sa onyanwa ye nenso
baby odi mama part edu eye onsi ni form onsi ni heya ma won to aso ebiemo also for comment section as na like na share midi no eno a any empress and ememe na ka tru ba ko be nyame yadoma ye besia share